Samuel nwoma a edi kan, ti nson. Na Kiriat-Yearimfoɔ ba bɛfaa Awurade adaka no de foro kɔɔ Abinadab fie, kokoɔ no so. Na wodwiraa ne ba Eleasa sɛ ɔnhwɛ Awurade adaka no so. Na adaka no baa Kiriat-Yearim no, ɛkyɛre wɔ hɔ, edii mfinhyia 20, na Israel fie nyinaa dii abooboo hwehwɛɛ Awurade akyiri kwan. Na Samuel ka kyerɛɛ Israel fie nyinaa sɛ, Sɛ mode mo akoma nyinaa resane aba Awurade nkyɛn a, ɛnneɛ munyi ananafoɔ anyame ne Astarot no mfiri mo mu, na munsiesie mo akoma mma Awurade, na monsom ɔno nko ara, na obeyi mo Filistifoɔ nsam. Ɛnna Israelfoɔ no yii Baalim ne Astarot, na wɔsom Awurade nko ara. Na Samuel kaa sɛ, Munhyia Israel nyinaa mmra Mispa na memmɔ Awurade mpaeɛ memma mo. Na wɔbehyiaa wɔ Mispa, na wɔsaa nsuo hwie guu Awurade anim, na wɔdii abuada da no. Na wɔkaa no ɛhɔ sɛ. Yɛayɛ Awurade bɔne. Na Samuel buu Israelfoɔ atɛn Mispa. Na Filistifoɔ tee sɛ Israelfoɔ akɔhyia Mispa no, Filistifoɔ asafohene foro baa Israel so. Na Israelfoɔ teeɛ no, wɔsuroo Filistifoɔ no. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ Samuel sɛ, Nnyae osu a woresu afrɛ Awurade yɛn Nyankopɔn ama yɛn no, na ɔnnye yɛn Filistifoɔ nsam. Na Samuel faa odwanten ba a onum de no bɔɔ ɔhyeɛ afɔde mu maa Awurade. Na Samuel su frɛɛ Awurade maa Israel, na Awurade gyee no so. Na Samuel rebɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ no, Filistifoɔ no twe pinii sɛ wɔne Israel rebɛko. Na Awurade paepaee aprannaa akɛseɛ guu Filistifoɔ no so da no, na wɔkaa wɔn gui ma wɔtotɔɔ Israel anim. Na Israel mmarima firii adi firii Mispa kɔpamoo Filistifoɔ no, na wɔkunkum wɔn ara kɔsii Bet-Kar ase. Ɛnna Samuel faa ɔboɔ biako de sii Mispa ne Sen ntam, na ɔtoo no din Ebeneser, aseɛ ne Ɔboaboɔ kaa sɛ, Ɛha na Awurade aboa yɛn abesie. Na wɔbrɛɛ Filistifoɔ no ase, na wɔankɔ so amma Israel hyeɛ mu bio. Na Awurade nsa daa Filistifoɔ so Samuel nna nyinaa mu. Na ɔdanee nkuro a Filistifoɔ agye no Israel nsam no maa Israel, ɛfiri Ekron kɔsi Gat. Na ɛho asase nso, Israel gyee Filistifoɔ nsam. Na asomdwoeɛ baa Israelfoɔ ne Amorifoɔ ntam. Na Samuel buu Israel atɛn ne nkwa nna nyinaa. Na afe afe biara, na okyiri kɔ Betel ne Gilgal ne Mispa, na obu Israel nyinaa atɛn nkurow yi nyinaa mu. Na ɔsan ba Rama, na ɛhɔ na na ne fie wɔ. Na obu Israel atɛn hɔ, na osii afɔrebukyia wɔ hɔ maa Awurade.